Na meyɛ saa, meyɛ saa playback no nyinaa na wohu sɛ because me no deɛ sɛ it looks as if sɛ yɛn spirit no ɛ correspond at any time. Ɛno na meyɛ saa analysis a metee m'ani 3 p.m. na meyɛ sɛ, ah, mpo saa wei no a meyɛɛyɛ no, asɛm a na mepɛ sɛ meka no ayi na memu wɔ bia ho adwene sɛ mewɔ bia. The main way a na mepɛ sɛ meka no sɛ, ah, na neɛ Noah, I was thinking about Ghana farmers, farmers o. Madwene na many motive a na mede kasa no was based on farmers, sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi ma farming adwuma no ɛyɛ akɔ no na ɛyɛ dɛ, because sɛ wowɔ kɔdɔ no sɛ wode mower ɛna ɛdɔ deɛ ade na ɛduru farmers da na wode sekan ɛna ɛkɔ ma farmer no sɛ wokora wode ɛha ne ha yi no, wonya mower sɛ bɛyɛ a wonsoɛte wonto sekan wabasa ne adeɛ. Na neɛ wɔno yɛ afuo mmua adua bɔɔdeɛ ne adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛma wɔn tractors ɛne ɛyɛ mechanized agriculture yɛde ma wɔn no ntumi yɛ adwuma yie no, wɔn deɛ ɛyɛ ne akɔtwe sekan na ɛde ahyɛ wɔn sɛ. Nti sɛ nka wokɔɔyɛ no na woto sekan no ɛna ɛfa wɔ ti so ɛne wɔpampɛ so. Me ɛnɛ opportunity aba ma me nkyɛn mu, because ebi nipa no bebree susu sɛ me Ghana politician bie mu wa ne ho hia me, because one, atwa politician bie ni hɔ a me watete wama me sika sɛ me nkɔdi da. Politician bie ni hɔ a me mɛtwa champo ma mewura na office da. Mewura politician bi office da. Politician sɛ me wɔhu me sɛ mafa phone afrɛ no anaa maba na office no, otumi ba bɔnten bɛka meyɛ bi da, be it NPP, NDC, whatsoever, because me mayɛ mabrabɔ no sɛ atwa da a mepɛ sɛ me dress no, mɛdress a sɛdeɛ me m'ani gye ho. Ada mpɛ sɛ mehyɛ kyɛlɛ wate na mede ba adwuma mu ase no, because kyɛlɛ wate nkan loose ma no na mede bɛtena hɔ aka. Nti mpɛ sɛ mehyɛ kyɛlɛ wate na mede ba ase a, memfa pressure bia nto me so wɔ abrabɔ yi. Sɛdeɛ mpɛ sɛ mebɔkɔ no, saa na ɛnɛ sɛdeɛ mpɛ sɛ me live me life no, saa na me live no. Nti sɛ yɛbɛduru saa mpɛmpɛn so, ɛno mpo kora nipa ntem aseɛ no, na ɛnu ase na me me metie wei bi Sammy Gyamfi na ade, and I was like, mpo wei nu mpo no koko pa yɛ ma ee. Nti sɛ wotu wɔn ahu ne sɛ yɛsu yɛfrɛ yɛn ho nsɛntwerɛfoɔ na obi tena microphone akyi na otumi di atɛm tumi personal attack o, woti sɛ woti sɛ kube, woti sɛ kukuo, woti sɛ deɛ deɛ woti, now you don't see anything wrong with that. Ɛno wo si sɛ sɛ ɔyɛ ɛyi journalist nko nti no, mene ne tena na me defend no. Ma sister, ɛno saa mete m'ani ahomakye saa analysis wɔ nyinaa na meyɛ a ɛde me ne deɛ no koraa mede baa mu sɛ mpo w'ani mpo. Wohu nea meka yi, adwuma no a wowɔ mu no, mpanimfoɔ tumi take decision sɛ kɔ na kɔtena fie a, kyɛ sɛ asotwe no waa na ade hyɛ wo ho na ade wadeɛ kɔɔyɛ o. Ne nyinaa mu no, ebi a na nipa no so mpɛ sɛ ebi hwan ne ɛka asɛm no tia no, nipa no ante aseɛ sɛnea wɔɔkan, sɛnea ɛbɛyɛ a nipa no ba sɛ o ɛna ma ɔka wei na ɔka sɛ o yɛ koraa yɛ take decision ɛwɔ ho. Eti sɛ nipa no ayɛ n'adwene sɛ ha na mede ne kɔ korɔ ɔsi o. Ɛwɔ adwuma no koraa mekɔ ɔmo atwe n'aso. Ɔmo ɛkɔɔyɛ koraa no, ɔmo atwe n'aso, ɔmo akɔ ne sei. Yɛnka sɛ neɛ yɛyɛ nyinaa no yɛyɛ yɛ soro abɔfoɔ. No way. Ɛna yɛnka sɛ ɔmo soso no a yɛne ɔmo yɛ adwuma no so abɔfoɔ. Ɛna maka na anɔpa yi sɛ wo sɛ mafom na ade mbɛfa mmara kwan so na nyɛ hunahuna na nyɛ sɛ woba abɛdi m'ani kɛkɛ sɛ because sɛ wo so wodwen sɛ Akua kasa na megye di sɛ ne kasa no fa ha sei enti ne yɛ yɛbɛdi n'ani a, Akua, ɛwɔ sɛ obiara wɔ adwuma a woyɛ no, wogyere wo lane mu hwɛ sɛ mmara no ɛyɛ adwuma. Ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ ɛyɛ adwuma. Yɛankɔ ne saa a, ɛbɛduru baabi no, wahu obiara bɛkasa ama radio no koraa no, woanhwɛ yi a woretie a, gye sɛ wotum wo ne wo beetie, wontumi ntie. Ɛhwɛ a ahomakye meyɛɛyɛ no na mesan ne obi frɛ ma ahomakye a na yɛdidi di saa nkɔmmɔ no na meka sɛ yɛba abɛduru point a ɛnɛ no radio bi wɔ hɔnom a wontumi ma aba ntie bi. Wankasa koraa panimu no a wotie no, me mentumi. The first day a radio bi ɛwɔ Ghana ha sɛ na mentie da, awia bi na metoa nam so o, menkɔpɛ current affairs, ɛyɛ political ɛyi circles ndeɛ na ɛkɔ so na metu ne yɛ a mɛkɔtɔɔ hɔ, medi mmirika ɛna mekyɛngye frequency no. Ɛyi kyerɛ sɛ na atɛmdidiɛ no yɛatwerɛ no graphic na ɛde ato anim anaasɛ. Yɛayɛ no dɛn? And yɛwɔ mpanimfoɔ wɔ Ghana ha sei a, political leaders, eh, eh, Christian leaders, mosque, you don't see anything wrong with deɛ ɛkɔ so no. Ɛnkɔ akyire o. National Media Commission te hɔ o. GJA mpanimfoɔ te hɔ o. Kyerɛ sɛ, yɛtwɛn ara ma asɛm no agye kirin hoo sɛdeɛ ɛbɛgye wie. Enti, hmm, yɛ, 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 yɛnkɔ yɛn anim. Ɛyɛ, ɛyɛ serious. Me, me deɛ hwɛ a, sɛ yɛ sei paa na yɛbɛkɔ no deɛ a, yɛn mma yi a wɔn di yɛn akyi yi, yɛwɔ problem. Ɛfiri sɛ, generation wei a Ɛɛ, yɛ ɛreba no, ɛne sɛdeɛ wɔasi ase wɔn ano. Obi nka sɛ, Ghana nneɛma bebree nkɔ yie. Yɛn nso deɛ yɛka a, yɛdi ka. Nneɛma bebree nkɔ yie. Mpanimfoɔ yi, yɛ a yɛse yɛnsesa yɛn suban, yɛnyɛ sei, yɛnyɛ sei. Nanso so nnipa mmara so di yɛ den? Enti na yɛde mmara gugu goɔ na yɛde nkurɔfoɔ tuatua ano sɛ, Monhwɛ ma mmara no ɛnyɛ dɛn? Ɛnyɛ adwuma. Ɛfiri sɛ obiara mpɛ mmara so die o. From heaven, obiara mpɛ mmara so die. But sɛ nnipa no a yɛde wɔn asisi soɔ sɛ, Monhwɛ ma mmara no nyɛ adwuma no, sɛ wɔnyɛ wɔn adwuma yie a, ɛnneɛ ɛ, wo ho hyehye wo. Wo, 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 susu ampa ara sɛ wonam America anaa biribi a, wo, wotumi, wodidi wie a, ɛtumi twetwene. Ɛyɛ a ne yɛde hɔ yɛ examples ɛna America na UK na glass na hwɛ glass ne nneɛma no a yɛreka no wahu sɛ nka ɛhɔ no mmara no ɛnyɛ sɛ nipa no fom yaa na akye no a kae sɛ wɔn abobɔ glass no ama glass nko ara no na wɔn abobɔ nipa wɔn nso yɛ nipa but nipa no nim sɛ ei sɛ ɛbere no so na sɛ ɛɛ Me car wei light no sɔ red menya twam sei pɛ yɛde ayi bɛbrɛ me enti adeɛ no a ɔyɛ no ɔnim sɛ mmra no ɛbɛdi no na yɛdeɛ deɛ no mmra no yɛahyɛ gu hɔ. Ɛnora ɛnora ɛyi me ɛyi wo nipa me kun ɔfrɛ ma anɔpa no a ɛn ɛn makɔ pake o mafa wɔ bi makɔ pake ayi no hotel no anim hɔ a ɔbɔ nkurɔfoɔ no din wɔ Germany sɛ wɔn aba abɛtwa me car ne picture ne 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 na ɛna hotel no nso anim hɔ a na mesi na mesi krakye pɔw so gyina hɔ gyina hɔ. Hotel no a wode nipa no kɔɔ hɔ no, wɔn wura inside a wɔn nni parking space wɔ hɔ. Ɛwɔ sɛ wode nipa no wura inside hɔ na akɔyi no si hɔ. Wɔsɛ court sɛ court ei asɛm no si yɛ na menni hɔ menhu da menim da ɛyɛ information gathered na maa mekɔyɛ press conference you see how the ndc operates Wɔn tena ase bɔ asɛm na mo ankasa ho a na wɔn bɔ kɔ saa te sɛ asɛm no asi. They are liars. Atorofoɔ ne NDC foɔ. Asɛm a wɔn ka bia Sami Gyamfi bɛka kyerɛ sɛ Martin Amidu wɔnyɛ nokwafoɔ wɔnka nokorɛ baako because yafa Martin Amidu. Adeɛ kye a wɔse Martin Amidu wopɛ nokwafoɔ wɔ Ghana yɛ Martin Amidu. Nipa wei nipa wei ɛna wodi n'akyi young boy. Pɛ biribi papa fa w'abrabɔ bɔ na Sami Gyamfur obefuulu. Enti Sami Gyamfi hwɛ yɛ adeɛ n'ani ayɛ nyan. Ɛna ɔno asɔre sɛ my lord me a mɛba abɛgyina adaka ɛne ɛsɛ ei krakye have you forgotten so soon sɛ wose na ah moma ne ma sɛ nea obi awɔ no ɔno akɔgyina adaka mu a ɔse mehu Martin Opoku prɛ wo so woatwerɛ lɛta de abɛtoɔ deɛ judge ne nhwɛm ɛmfa mmua w'atɛn no wo de atoɔ sɛ na wonni hɔ wobɛgyina adaka mu a sɛ mehu no.